Sompa kaseɛbɔ ɛsom mo. Kaseɛbɔ yi ɛfiri Sompa 106.5 FM Accra no, ɛnam yɛ headquarter. Ɛno akyi no, Dɔma FM, Dɔma Ahenkuro, ɛno nso yɛ 100.7. Nkranza Sompa Mensew nom ɛyɛ 90.7, ɛna Tɛkyiman Sompa ɛyɛ 106.1 FM so. Nyane Sompa yɛ 98.9. Sompa Takwa ɔbaa paka akyire ne ne dɔm ɛyɛ 101.1 FM. Atakwa nso wɔn asom wɔ hɔ. Kingdom ɛyɛ Mankasim 106.1 FM. Kanesh Urban Radio ɛwɔ Kaneshi Market. Facebook page no, saa bere wobɛnya yɛ live ɛwɔ Sompa Accra 106.5 Live. Sompa Accra 106.5 Live, ɛhɔ na yɛ stream live a wobɛtumi alike page no na wahyɛ na wo ne yɛn nso akɔ nakra. Na yɛ YouTube no nso ɛyɛ Sompa FM Live. Yɛ website ɛyɛ www.sompaonline.com. Yɛka mo sɛ Perfect Baby Diapers, ɔbaatampa wonya bi na sɛ wode bɔ wo ba no, kyerɛ sɛ wo ba no woanyɛ naborɔ. Endpoint Homeopathy Clinic, prɛmtoberɛ kaseɛbɔ ɛna yɛsom a yɛde brɛ wɔ Hagia Special Local Foods nso agye yɛn ababaaba. Nsɛm a yɛde som mo awia yi deɛ di mu akotene no ebi nie. Ghana mampanin, His Excellency John Dramani Mahama, de ato dwa sɛ Nyame yɛ adom a, afe a yɛba bɛsi mu 2027 assembly elections no ɛrekɔ soɔ no, na Ghanafoɔ nso ɛrebɛhwɛ.